Otumfour mamu na kwaba e ba by Grace TV so me say twedi ampo adom obi aho ya busunya ne die mu ya hombrase ya kwan so se na ne di kan ya obi pay video so am sure me ntwam e wo channel yi so subscribe what na turn on the notification na beka by Grace TV abusunya ko na ho na yin mom kakaka e wo ya rad Yesu Kristo de mu nyame sure se obaye ne sa munu abia makob na wo so bia twedi ampo adaroma ya de osom no abeju eni abusunya e da ye wo manhyia kotoko fie krob ya sante kotoko hene na sase so e na ye wo bia ye wura Asanteman nyina yeti e wo ene ye wo nyina ne se dwontuni ye friend se Charles kodwofosu se chioni ba kodwofosu da de Lumba ya waye nyame dia no Ghana nyina na edi mu aweho de na so mpanyini se e wo bi e na akwa akọwe bi na nam se wo bi na akọwe bi na kodwofosu ye nsuta se kire e na afei e Asanteman di hye na ne kwan so anu se ne that Lumba busuafo ba manhyia kotoko fie na amamre kwan so obo yewura amane se ne de hye kodwofosu se chioni ba wada ne bonkom so arohom na afei ohene so amon kwan na namon bi obi abusua tu eno ntine that Lumba busuafo abeju manhyia kotoko fie ya de ni abrase kwan so go atwe ye mo twen se nyame ya adom na ohene kokroko e ba betena sia wode amane bo ye ohina bebo no e de afa kodwofosu ewo no ntisa break ame ho na ye me woni ntwafo ni kakra nche wona beju na ohene kokroko so betena sia de aka bia ye de asom abeju so de medical catch no to hwe abusuafo ya ewa ha wonyina Charles kodwofosu ya papa ya wo fire di nyina that Lumba abusuafo na sabre omo abetena se na yi na yegu atwe ye wo twen se twedi amponyankopon ya adom a ohene kokroko ohene kakaka dudu obi bi ya Asanteman nyina ewo no ebeba abetena se na fe abusua asante hyehyeye asante amamre ne asante amane kwan so odi amane bo ya esefata bia abo yewura na bia enso awie nti hwe ane yewura na henfo bi na atase ya me hu yewura achiame bafo contemporary ne anu achiame ahodo ya akasanso na me hu bafo dominance hene ono so atase ewo eho sanso na ohene ba asampo hene ohene ba enso atase anu atase ya na yewura no wona egu atwele mo twen se twedi amponyankopon ba ya dom na kotoko hene dudu obi bi Asanteman wura ba na fei abusunya de amane bo abono sanso na ohene ba ya hene ohene ba so atenase ohwe bia ya bibinti ha ohene ba ya hene na fei na no ma do ya aka onyina atenase ya ye twen se brepam ya de amane bo no abesum na bibia enso ewie se dia esi etie Obusuanti sabre yewura krob ya sante kotoko hene na wababeju onwo se busuafo that Lumba busuafo me kire wo na make o masemi mo ekoto ohene kokroko bra ohene ababetena se na wo nyina ekoto ohene ansana de owo bia yewura me o maka nti de ntie kakra yewura ka kire ya se wante ohene kasa ne ya na de achem sanse intimi fa afidie no nkosho ohene no entie yewura no asem to de yenhwe kakra ye course wo na yentie kakra bi no eti na de obeka akire ye ansa na yetumi ene abusua akohiem na ya ye ntutuye na afedi yetumi ka ene mudde to Asantehene nimu no asembe na waka akire mu Asantehene de say we go high suya nyina nkoni yankototo kama na nya ye ni se leadership BBC bia yensa famra ne matuna ni sebe tutuye ni nyina ne de matuna he say nipa ehwam wo wiase nyina dooso TV station ahodo so ene me ahodo asembe na abeka kire Lumba ne supporters ni nipa ehwehwe bibia firi mu ho de abeka kire Lumba supporters ni omo hwe bibia firi wo nyina ne say edikan ye de omo nyina se omo nyina tunya nya abotre na wo matie ye na serezi a na ebusu apeyi ta akasa o si wo hu Otumfour a on kasa no
ene de ya behu Otumfour ewie enti supporters nyina omunti abotre ma obi anye bibi empre eno mpre anase bibi sa ye wie ya busua behie mu a ye de betu animu bibi ewo mu aye no ho nhyehye ebra ye de besie no bebi aye bedi na wotwe ana bebi ebeye aye no nsene nyina ye de betu wo na ye tene huhu se aban som eno ye no kore abusua mate na de na mbaka fa ho aban bae bechi aye na wenu nyina no aban payfo omaka and omaka so se ombe so moye no oman ayie ana se de yin omo so ombe bo aye and omo nka so obeye no oman ayie o se omo be bo aye na ye ne kama that means say as aban so enti de na ye tete se aban pese o man state barrier no nya sa na te abusua mu ni mo hwe efe bia sesi aya bai Otumfour no state barrier de me hwe a de na kujofo su nye nipo ye nipa ketwa the whole world we nipa ketwa enti me gimedi se aban so nya de a obetwe ne ho afa ho sa enti amfa de se aban ka se opese woye bibia won kran na ebi mpese ye ne kumase anka wo de he na mbafu aso I know de anka ye de abusua betenase na de aban be kan no so no yentumi nyina ha antwe na no ngofom sanse yenye nhia no ne nkasa ye bibia ye beye no ye pese efa ne kwaso okay enti ye mpade a ye beye a aban kan ye ne ye begina ha ka wo kura aban nya nkasa you ene ye damase ye ma mo hyeden so mu nue e ma ye nue yenso ye damase ba ya me ensiram ti da Lumba abusuafo pani woni aka na den sem sakra atutwa e dia fa wo mo e de share chance kodofo so ho e de nti e ne den o de wani e chere Manhyia kotokofie e de Lumba ye betu abusua da Lumba abusuafo aba Manhyia kotokofie aba be siwura de asi na sabre abusuafo ni bi wa ha ni di ni ahombrase kwan so na mo makwa aba na ato ebo ase akasa over o de ya connection di o apombo ko de o de na so me so me ho ye pa o de mesre de bi kan kra na obodin na fitwa ka da o ne ye papa da Lumba ntem me da wase na konya o de mama okay e frame ya wodru okay free itu ta ko oh okay me nua ni mpone Charles ko defusu oh okay e ki da Lumba okaso nua ni mpon o ma me enu aba na bibisa e ma me ni o bodu a ma me nua ene amisa oh okay okay kana wasem kakra che wakoye nua de ya yeti na yesi ona oban abusua na so ka abusua no da Lumba na hyase kakra bia kakra obete ye ne de obehu ya ka bi che ye ne de wase konya wo de ha okay in kan se me nua no okay oh mama no ni ko school okay wase usana ye krum ni dua bi so efe no sobo okay ni si efe nyimtri mpon school ba mo hyehyɛ konku omo de bo ntwene drums and mo to do to hwe ade na free abusua ni bluetooth no ya ade en kopon ye de chair wow ana hwe bi mu nso a oni foso yi de pa bi a wotene nwomo a ore ho a ani age o aye mu nso a nwomo ni ye ba na mesumsum pokura ni nwomo ye de enyina o wow na se o hwe na nwomo a woto a etina mansa nyina so no a ahyase nyina na o de tontora konko ibu na obro so a na se o di fra woyem nya sa sa oh okay na mabusu ya no ye yo no fi wa na adikanfo ni bia ba o mato nyom panya na oh men kan se maybe wo papa fi awon maybe wo the same telephone number kan me fan se e busu a chede ha o ze tete na ye nwon kro ne ha isi na se modern world abeye computer first in the na dondone sa king no mo de tundum okay then you be ho bobo am so bobo abusuafo dia amisa de o me say ne ma me sa na Faustina fosu so ma Fausti ni nua oh okay ona oba ha bia na okay but yan ko se kakra na yan kasa na obo akoso abum o ma ni gift wi o so ya mo nya ni nua okay ba funa do mo nya mo nya ama ko din kan okay wow
Yenhwe ene monya nyame ayado maba ya betu ero ni se edition na ko mba ero bia na ero eka ya chem oh the cream e betu ero ni okay say ye opemiso radio no interview fan say it is in now that platform so to say yengu cc na de ebisi bien sa na nim ana kotoko hwe kanche tezi abusuafo na mo hwe nim sabe o hena mo kwan na mo be na mo kotu say ye hwe impenifo tie from one so gidi say kwesi na ekohia santase block M38 santase tia momra ho location ye usiwo santase police station usiwo hwe Assemblies of God nchen ho no ana Jehovah Veterans nchen lane mu na block M38 house number fan say what be bia be ye final decision say ye be ye no state burial na say ye be ye do Ashanti region ye be ye say kemedo ma Sunday come here bahwa bo huri tisi bia wo bia Matias ya da se kwa na mi adoma be pam ebisha nyame sha okay right abusuanti sanete ben hia kotoko fie club ya Asante kotoko hena ya hemfie ne wa ya yeguso echeche nsemu cho ntie ne yi na ehu ye ne se Charles Kodwofo so that the Lumba abusuafo aba ede amane abebo yewura club ya Asante kotoko hena se ne de hie Kodwofo so se ni ba ya Asante kotoko de hie no wada ne bonkum so ti hena so amakwan se busuafo enko na onko ehye bi oho na onfa emra embedan yewura Asanteman ene Ghana nyina sanse mpanyimfo kan me ate se ewo bi e da kwa kowie bi ti ne kwan so an no se onima mamra sabi o mesremeka won sa mamre o de babeto de mind won anim na sabi o ma kwan ya de aka bia enso ato aso ti gugu so na sa wo hwe ya ye tie nyina won ye free from toma hye tuntum ne kokwo ha nyina ye abusuafo ye dadi Lumba abusuafo won ye wo ye tie nyina ahwe bonkum ni fa o nyina ye dadi Lumba abusuafo do no aso wo eye animu ha chese omo menhia pa ne omo bo omo no mba ye dadi Lumba abusuafo e bi fi pa koso suta eko afi amango ase suta amango ase enom eni crowd wo ya kana won nyina aka bomu ne de ya waba na waba wa kokoko ni kaka kanim aba bese yewura ade ato nanim se de asie nie ti abusua ye di asem na chi nyame ya adom a ye bepia firi maba bia ye besan ade aba ye abesomo e wo by Grace TV kai se dadi Lumba oti ase na onfa yewura eni agro na onfa na Asante sem enso eni agro ntukura na ma bepem mebi obo nyom ahemfuchine na nyom no de fa bi ehye yewura ni monyam se yewura onfa dadi duomu my home na Asanteman tower chi just ahemfuchine anyom no boy e de share Asanteman ni monyam ti ba kase ya otesa na wa free mo ana kwan so an no se obeba na wo de abetu yewura ni nyame ya dom na abusuafo de yehu hye na otweta ho hye betu dwa de bekoso aye wesa babiem de de munche mu na abeso abusua koso a na kan ho mesrem a se afi na ya hye ase nti monka abusua no ye ntimi enyini mom e wo by Grace TV esomedin ade kwabona musu nyame nka ho bepam ebehia makra bye bye.